sumasem amamati niaminem yasi say o shabrana senkrabia mi boni ana seti boni ebusia me free mu diamenti asio me nyame yi chemase Missy one grand over Kamasumasam. Amamanti, Niaminam Yasi. Niana a gram yamidiani at the dead. Ebani say, Nadane Bonyo Nay. Ebusemo Sambia Sosimio. Wine cran, Ogyefo. Ogyefo ni wayo. Ejameti mi wasio. Ogyefo ni wayo. Odon faje. Ogyefo ni wayo eja meti me wasio Ogyefo ni wayo yasi say o shabrana senkrabia mi boni ana seti kamasumasem amamati niaminem yasi say o shabrana senkrabia mi boni ana seti boni ebusia me free mu diamenti asio me nyame yi moko kajo mzo muntunya yo moko Vamos ver ni fazer. Movanishe buzu, movanishe buzu. Hey. Why you want that? Sasa mekajua mzee zubeto. O afra kuma yini ene anso. Oza papa zuto. Se wanga zweni mfom. Mi oba kene wo. So sinye wo na wo kasa. Deni na eweke. Ati asie. Ola. Gobna e bwa ya de wo so bonsa. Obonza zen. Obo 10 million. Na nyina mu kapo. Company C. Obo say 10 million. 10 million. Ya 10 cedis. Ah? Enyi ni ha. Ya 10 cedis no boy. Na wo sisa ku si fence. Ah you. That's say ko 20 million. Are. And no, na me wie. Pijauti. Beji. Radia. Beji. Then. Nunca crebi. Oh man. Men yesa. Wura nom chen ka kan ka ta. Pijauti. Chen. Kakra. Ayede. Ai, não. Não Bediide. Ai. Não menina na yen gongongong nano. Petesi anka wa. Kamasumasem amamati niaminem yasi say o shabrana senkrabia mi boni ana seti boni ebusia me free mu diamenti asio me nyame yi chemase
Missy one crown or back a messumasam. I'm a mountain near me, name yassi. Say, oh, Shabrana, San Crabia. Me bonny and I said, Bonnie, Ebusia me free with Diamantiasio. Me, yammy, Chemasi. Yeah. Missy one crown or back a messumasam. I'm a mountain near me. Akua kuna do. Okradua miemi. Ni bisa wasam. Eti edie benti na Obaa. Wuti fie. Na opese fie esei. Edie benti a. Eden sem na bisa misa. Edie nsam na me ni bisa wo. Yo sase. Ahwehwe me twetwema so, me hu de opa akire. Ebe twetwewa so. Edie benti na wo hye wo kunu kutupa. Ese abusue japade yenton yemfa ba edukwai. Edie benti a. Akuma. Na sem a wo ka de ahwehwe so kosi se. Nesa kwantu abeda ho. Nesa meka se me kunu emfa me ba. Na so no ne ba entukwan ne ba ne kwan so. Aha. Sika na yedin akwantuo ne kwala ne tukwan no. Eye wo kunu sika. Ana ye busua japade sika. Bibi se wasem. Ani ese de wo ka no ne de. Ni ese nya abusua sika de a. Ni ese sika ni wo mu ni na obi a. Bi o se me kunu ye busua ni. Ene sika no so ye abusua sika no de ma ne batukwan a. Anya bone kwan so ba de tukwan anya bone. Ena apalu so ba de tukwan anya bone. Akua. Se de se wunti. Akua. Se me kunu anya donko. Akua ma me ka bibi nchiro. Se ni wa mansa ya. Ejaba. Ya ka de ka Hwan na me bisawo. Bibi se wasem. Ni wa mansa ya. Ese mani ade. Obaa no nya be ma ba. Ana wunim. Wunim so e be ma ba. Minim so e be ma ba. Wunim so e be ma ba. Eni ma me ka nchiro. Se wo pere de a, konne ko pere wo ankasa wo gina hoi. Wo abusua mu ade ma Obaa no. Ye bese me ka nchiro no no. Konne ko pere wo ankasa wo abusua mu ade e ma Obaa no. Na Obaa no ye be ma ba. Eti se ne wa yire pete no, ade na wo pasu sefie. Wo ba ware. Wate, wo ba ware na ko Obaa de e ka wo de wo ye prayetia apopo bibire wo fie no na wutwi we de wo se no. Yage. Mama nka asem kire won ne se. Asem a wo kani ni na no. Ni wa mansan ya ese e ba ni ade na wo kan. Anya akonwa abeto fa yi o. Anya akonwa adidi o. Anya adidi akonwa ene makasa me ban free a. Enti asa me ko pra adidi wo abusua ma me bo. Wo ye sikasam. Laza kudi. Mani asam ne yeka. Abrochire de emfase ejaba enaba wo fa ase. Abrochire beda ho bi atimi ko. Na sam be mpredua asa akonwa ana beto fie a yetimi ka se ese ba entimi medi akonwa eti ese ba ko woni abusua mkodi ade o. Na nya sikasam Akua do. Ma me ka bibi nchiro. Me pesa me ka kire wo nne. E ba wote wo ho asese. Se sika no. Se ye do obi be tukwan a me ba wo ho. Apalu ba wo ho. Wo temi che okrukutu kwasai. Ye fa wo ba e na tukwan. E ye japade a ye naka aha ma me yi. Wo akasa na wugina ho no. Wo akasa me se wo nti bibi ase. Se ye di ye chija ye di joba na di joba ma. Abusua japade ye di joba na di joba ma. Bibi saw. Wo se kuma wo se me bae ma edin wo se Obaa wo kase na ma edin ekusi se sata ma na wuti wukun ho asantete ya na komo hwe no sata na na wukun didi anu ma do no ma na moda mi kun ana na hwa asante ma ni tukwan eti sa asante atuni atukwan na se bi ase na busu ayi ono na sa ase o sabusu ya sa ase o na se mi kun aka so de ma me ba tukwan onya mfumso o mi kun nya mfumso oda ana mi kun so mi ntimi kyekere no enko nsuo ho enfa ni tiri enko tua nsuo mo se mi kun no mo e wono ani decision Akua do. Wonim sasa ma wo kan nyansa bi anim. Asase no. Asase na sante na dia.
Na sasa so ni o. Asa na asante na dia. Na wo dia. Asante wo ye den. Wo ye Abusua wo ye den wo. Wo ye abusua. Na me ye den. Wo so asante no wo ye nana. Ana wunim. Ana so ye nana o ka abusua. O ka abusua. Ana na ka free o ne maame ne free fia. Sana ye wo hu. Ne maame ne free. Ene me ka kire wo sei. Se wo asante wo kunu na di asante etu kwan. Eti na wo pere. Eti e fa ba Anita enko ne dia ene wo bua. Me ka kire wo na me se wo bua. Akua pradwe. Yage. Me se wo bua da chidru ho a ene e be pedan. Ase ye hwe ene wo bua. Eno an maka kire. Wo ya buchie ni. Se wo ba se wo be se fie ha dia. Afie me se wo bua. Me be se fie ha se ka ba ke fie. Wona ko pere wo wo die e ma wo ba no. Ko pere wonni afie ma wo ba no. Minni woni fie oni ajapade. Ene o ya da pafo je ha na be pere. Wa bodam wati. Me say ma busia ni asase. Ene wo ya mo bo. Oni ajapade. Enti na be pere ha dia. Enti ma ba na se mi kura busia wo bi na mu ntime no. Na mu hu sika ni dia. Ukura busia. Asa me ma mi kru di na bi so me so. Ukura busia wo free so. Mi o free so. Wo Sasa medi ama na sana nwa. Se nsuo na taa. Ama nsuo taa o. Ama nsuo no. Ene na yo na se wo. Afa na se mpropro wa na abepe. Ewre, me see where the ukuru sika yo no ukuru na se. Asase ni sika de oboa. Asem eba ha nyeme. Me see Afa na wa ba. asase ni sika no wo boa da. See ya no ba betu kwan. Ho! Wo be chem di agro. Wo be chem na me. Agro e ka oba botchide ama me ya amade. Massage. Ene ma kwa ma wasam so. So wa bodamu a. Apo ya mbese me di watam o. Na wudi matamu a. Wudi matamu a. Di matamu na mi ni ubi wudi matamu na. Anya bia no. Wo no. We say wo kunja a wo no abo. Na kenya me no tifia wo. Na wo wote wo no. Me nua ba ma no. Na me na ware ne wa. Me de me kunu wonya me. Me bisa wo. Ai wote wo no. Senti am kaja so kwa wale aso wo. Me de kunu si ma si wo. Wo bu wa da. Asi wan wo si. Ya wo che o si won wasi wa. Me wo gira we. Me o da we bele. Ya wo me brother mi kuma wale. Wo. Sata no wo gira we. Eni esi wasi wa. O da we bele wo. Yes, si wan ko bi atu ya wo. Da ya ba wa no mi ni o. Na ni wo. Ya ba na wa. ta wale asi o. O wa bojam. Na me ta wale asi ade no. Mira me frɛ wa nya bɔne. Mpanimfo na ka asɛm bi sɛ bɔne kura ekuru. Besi no ma bi akɔso me. Eye wo nua ya amage. Ade Obaa wa de. Kyese menya no mfa ne nsa me wɔ mani. Ne nsa da me huna no sei. Ya magi. Po kyiri me tiri ho. Aha. Kansam ya wo kyerɛ me. Obaa ya magi. Me na me ka kyerɛ. Ka kyerɛ me sɛ die ntina. Meme ya takre oje man se omonton omo abusua asase na Anita mfa ntu kwan na de na mema meme kopere meme abusua mu de e ma me ba ya magi se odi takra oje ene om de takra oje mi odi bat ba se wo kopere wo abusua asase se mi ro se me che se takra oje m na wo kan de e wona ma adwene me so na ma adwene me na ma adwene se ayi monkoto mabusu asase de me count here so wo na wo di takra ojem sense so se won oye D4 Obaa na yes that means the work and no correct de me count ma se nyima no nkonkosi bone na sai wo de emfa no nto ye mfa nto ni so otwetwe ekosi ansana Matias e no ato aso na sa ni so matwe wo fa enti ono pese o chese wo kokoton wo na da bronko dokronko eson wo busuan so mabusuan ono okọ awade na ono oso ne kuna busuan na so no ono na busuan nti no ena ma na wade ne guye no onso ma ode ne ma bon de bo se Somalia ni a ya to bombo ne kurum we yasem onna o kasa san kire wo me si wo na e kire me se me Anita anya busuan ni enti se we den o se me ba ware me ba wo yesa anya na we nza me mira sa me won se ono no afi na nsu ato awi a o so nsu etimi me fa na se me kuma efo ni ntumi efo ni ntumi no senka otetia da bi se me de won se nipa no kuma no no me yo minye o onka se ntia me da nti afi na ode abewom to ode abewom na se mbo amane na de wo be ka kire me no me support de wo be ka next time bia no entwe me wo ya hwe no mate na aba na mso me da hoye wo ba na ono ahwe me what now ya magabo say on say ntokwa de nim formula
Me ba so. Me tell on buy na ajo so. Me ba so o tima hwe so am do beko hospital. Ba bon ho mo so tima hwe ya. Mr. no. O yo bi ana no odin pa. Mate. Ahoden de. Oni bi nti onko. Mate. Na no de o ya obabo. Mate. Ade a wo ya madi hu ya akra, madi hu ya akra. Madi hu ya akra nse. Wo de woni ato mo ahwe no. Na me rasa sem bi manito. Say one man me go ahead they say. Sensanfu bi bebe bia ni nipa de sia. Mincha. Butu ni de. Me so obi de ba de na mahu de me so me den. Me de konka. Ntende ha. Ada sem na sigo man wo yi de sisa. Me de yesi da blo hine no mpese omutu no. Ah, sa. Ai. Omutu na nyasa ni be na godi ade. Yeso opema nkola nso. Wo hine no. Ti yeso omuso omutu no. Wo ya wen ha. Ai. Nje no mo obi no mbo de sisa. Ntimi ro ade waka matintimi soro ne nkasa. Okay. Ene ne nkasa se mesere no. Se menyanya kura na me fa bi ni no. Ti mesere no. On fa me wom. Ore why? Nya me ndie me no. Kama sumasem amamati nyaminem yasi seyo shabrana senkrabia mi boni ana seti boni ebusia me free mu dia menti asio mi nyami ei chemase mezi wan kra no beka masumasem amamati nyaminem yasi seyo shabrana senkrabia mi boni ana seti boni ebusia me kam ko peda me bia to na ase oni me wonko ya Bodom ya jo na so ni wonko ani aha cheche me foda wa cheche di acha nu enchi na me foda wa afedi amoche wa makwa hye yonkoto me de bia me kam se si e beton wo se ye nton wo ni ye ni nyina ewe me nka se me koto abusuan asase akotwa manum Bediide na me to na ma mitirim kura da se me koto abusuan asase me na me di aba o na ya abusuan panyini eno akoka kire ye se de asante abeka se opeso de nkura ni bitukwa ani ntem yeso ye moa no se de ono no sere moa no aya cha eno afri nyina nti se ne minu aba asi wa yipu makọ mu ti etimi koton de a na se ni ye ene ye de ye wewe enu anu ya jo asase ne ton no mama kwan ese mo koton asase no na emu aya no ji mo ton asase ni wi a won semfu amiensa ene na lagati asama ba pa chensi mfami ansa be no eduru wa mene mo beka ho asem ani yanka ni cheche ni na three commandment dey say one honey dey any dey every people no so aba ye ko twa wie na afi asam kuda obaba kan no e ko fa hu ma be hwa ye menua ye cheche ye nde ye che ye nya ton wa wi nti ka asam kuda e ko fa ho ma me hye mo mene mate ya Bodom ya de meka ne say ko kubu atepi Miss me Freddy because ambiri man won na kototwe nko bi ya ha go ta ya efia hye mu ma no ni ahwekọ be fa so ebi ya ma nsuo no to a atimi ya antonto mo kuda we ye dodo ti say menu aba so apene so a mate na ne peni ya peni papa be o se ye nkoton owi a won semfu amiensa asem bia so ni wa se bi eburu ya de se ka na akuma atwitwa enti waka amate meda na se na meni menu aso bi twetwe ho nkomo ni apebaya na di wumbia na yaka ya kwatwa wie na cha we sha ya ho ya nteda ya mbe ye eche afedi na ye che mama wadu ma shibiri ufia pa mu wa uchi ama wanu ma kabam na wani ka ku ate ma kabam ya shibiri ana apachiri wa wi me ma pachiri wa wi na unu me ni pachiri me chimi ayo che ya akiri wa akira na da fo mo wachi yo so ayo say ya le ukwanja udidu macho ne menye o mintimi nya woda eyo wo say den me meye na me meteme nkwa na so no me ka che udidu macho sai asuma me kan chanu anu wa so kwa nu aduane mi ni sorry ufa bi shi jato yen na untime no aduane Wechi sha me no anu adia. Pano asem.
Sɛ na wano asɛm te na ma won sa. Nso nti menye sa nana. Why? Ogyefo ni wayo. Odom faje jisewa. Ogyefo ni wayo. Eja mi ti mi wasio. Ogyefo ni wayo. Odom faje jisewa. Ninya wankra manaka mesumasem amamati niaminem yasi. Say yo shabrana senkra.